Afena Woraworahene ene domina abeduru Woraworahene ene Nana Safro baah afena ono so abeduru ase Nana Safro baah afena ono ne dom abeduru ase afena kurawura anagasa afena kurawura no abeduru ase Nana Safro baah ono ne hema ye bisa odi entina wabo bidie mu a ugina ha sesie ye pese ye wudi entia wabo bidie mu a wode yi doso aboti na wukra podua na watudio susu aba wasene ye pese ye wudi entia aba yo wadawo my but wudi ni sen yo wadawo my from Nanaje iskapa but wudi entina wa adi entia me bra pani ye de esi akonya ye de na kire na konya ye de na Otumfuo ma ye de tena apatam eti ene na ye yi no aba bonte na ma se wu se yasihine na mi bi se se no afucho be na betimi aka akire Woraworahene ene Kuntenasemanhene ene Asanteman nyina na wada wo ma afucho betimi di ama Kuntenasemanhene Woraworahene nyina se ene ani je das kase ade aye odie ade anya odie so nya odie etime nkopri ade a enya odie ho na ade ti amafa afade me Nananom na wenu na mo de ko oku asomba ko kubia no mo fo mo sei eto mo nyina ko na yanya pani pa ena de nisi nunu Nana Safro baah ya de nisi no na wo se yanya afade soronko a ya Nananom na mo didi akono na didi o manim na mbeto afuto ba na beti TV yesomo sompa. Times are changing. Kana mai mabusia panyin me so asempa na nam kane na ne yetitie mu rim ne sidan wi ana so moso no so adane adesoa enne de Adabov company wa Asanteman abedum yen amedan so bo ayemre enchansia wodro apapapa wodi gudan so medan homie ebi de say long span self rock IBR housing standard rotors and shingles steel trusses and woodworks roofing sheets squares afei roofing knobs ni nyina dan ehuniema Adabov company e de abeboaye yon office ankasa ewo ehwia overseas junction ena baby adwumakue factory nankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e manwe mfi se wanim di form mo de sanchensi ebegu dan so e de amawo empo se wuni obi a obetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpimpi Enrada ekoso ewo eye rara a ewo oti region no enema bebre na ekoso ewo ehonomo na yehye mu pa enrada eye Otumfuo Akyeame ekopie mu osa enso na eye Kuntenasemanhene enso ekopie mu ho Nananom a omukeka ho bebre na enema dodo na ekoso enra medede ekoso kakra no ebe somwo na enrada de koso nyina no efa ahusiesie a omoye de toto honom etwen ye se wo he na wo apatam no ba beyi no na pie no ni nyina ene dai ye de eba besom wo na wahu de ekoso ewo ehonom eye ebnada ene ye benada ebobusum meneda etoso edubaako wa fimpino ene aduonu enum yi emu ene ye de bibia wo bia eba besom wo ohwe mensa benkum so a obrempona na aginedwo wa ha enra munyina mu se enra na enyem ne nana ewo studio ha num se ono de obokom ekopie mu ewo oti region honom rara de ekoso nyina no sabi nani mienu a ne hwene sa entamutia no wode ni nyina ekokohwe bi na de oho nyina no ende ye ba bechichi enkomodi achi na de oho bia no ye fa ensoma ha Asanteman TV me amedi dwumade ho cha me media ne akua parka enam se ewura se me asantesem ho yihia minti no edi no nana akua adoma chirikua orepona na yatna sibiem e mo akwa aba na o trip net say nyame adom na ano okohu nti ye bobo ni nyina so na orepona na ye hwe
Rara ahinsie ensem bebre efri se eda ombe pie mu ewo eye menhye fikese mu busua ebebo omo amane nananom beka omo nsem ma obi kra mpo a obi oso na se se wo ye de hye so ofri adwo so wo baabi o se kwa me bi se chichigina wono na akonwa no eye ne dia wodi a eyeye enti won hema no enema wo ye nyina no de wo hwemu ho enam so mo hema enso be kasa ma yete e hwase se free se ye de ni si akonwa so a wo ka ni mfi a wadi aduoso mienu no nipa na wo bo ne hwasafo hene se wo ye de hye no wonim ni wo ba bia we nam so ma ye nwura e ka kire ne se wonko na eye de hye branch a wo pe no no wonim so no eye de hye because that day nyina ye ka se wa wo ye wo hema no na anim se bi wo ma nti wonko na wonko ine de hye fa ne nko apatem na brepem no wo ma mesuan fa nche ne kuruma brebe mu a wo ba menhye fikesi ma ba besuan enrada ena abrewa eyi puma kwan mu na ansa na ye bebɔ de awura nsɛm a esi wo hɔ na ankasa no enra Nananom Akyeame Otumfuo Akyeame kopie mu hɔ Nananom atena nkunya dodo na kopie mu hɔ enra Kuntenasemanhene ekopie mu hɔ enkofo bisa sɛ adan na Kuntenasemanhene ekopie mu ewo eye rara ohene a yedi nisi so no ede ne wo hɔ abakɔsɛm bɛn ɛna ewo eye ho sabi nka wontimi ntu obi ema ne nkɔ kyense wono ankasa mukontu wono ankasa kɔ ye ne hɔ ɛna mankofo busa sɛ adanti ɛna wo hempɔn etutu ne dan kokopie mu ewo eye rara medase na mamenchia atiefo nyina nso no kwasɛm yɛ sɛ odi saa ahensie we achi a ohu enema bebrebe ne adesua bebrebe okay na baako se nikodui no itimi nya kwan ne mpanifo bi didi nkita ho ana edin no kro ne din no rawra no kra no adesua mu ya one ohwetwifo abakɔsɛmu a on se dipadom nante a ye nase na gewra ra so they say onam kokomu asa enne no na otie enti no abakɔsɛm kyerɛ sɛ wɔna ɔmote rawra no ɔmo de nante in free Kuntenase ekɔ hɔ okay nti twi kasɛm na miahu sɛ ya nante ene aba on sɛ na kanetitro mo nante pa na so wo free ha kɔ baabi aframantem wɔ nya kwan ketwa so nti ya nante ena aba ha okɔ yenuanom ɛwɛfo nso mu a wora no nso wɔ de kyerɛ okay ɛkyerɛ sɛ bra na kyerɛ kasa ya kan majo wuram ɛsɛ wabɔ obi fi ago no agye so enti yɛde nanteɛ ɛna free baabi a yɛ free ɛbaaba ɛna omunua no mo sɛ mo so wuram okay enti no sɛ ohwɛ edina nko na ɛkyerɛ ayɔnkofa ɛda wɔna ɔmokɔtena hɔ no ɛne wɔna na ɔmote asase no so dada no ɛntɛm enti o sɛdeɛ wobisa sɛ nipa binom ɛpɛ sɛ ɔmuhu die nti Kuntenase manhene ekɔ bi no etiawa wɔna ɔmote rawra sesia no ɔmunchi free Kuntenase okay ɔmunchi free Kuntenase na nana opoku are odi kan ɛpɛn so ɛna ɔmutu free Kuntenase 1732 afi apem hanson aduasa bienum ɛna ɔmu free Kuntenase ekɔ saa rawra ho okay na kyerɛ video no na etwagu na enrada sɛ de na mega nse mo ahosiesie etia na mo de etwɛn no nti no so na etwagu ɛwɔ hɔ no eti no efri saa bre ni nyina no rawra fo ne asante ayonkofa no emu ayɛ den abisine ɔmo som sikadwa okay so te ase eti no ɔmo yɛ nkɔfo a ɔmo firi emu ene koye eti ehu ye ho se ye nuanom na we no me ehunu se broni beka se geographical division of Ghana no nye no ne kyerɛ baabi a obi som kɔ okay geographical division be to ahensie ne ye nananom osom no nti wo ha baabi a rawra hye ɛwɔ biakoye district ye no wo oti region ya kanene ye friend say Volta region owo framantem no ho a nanso ansa na ye be kyeche Ghana mu e wa aborofo akwan so de akọ de friend regions no na on be som sikadwa
saa na bono ene ahafo aman ni bi eden etie nti ansa na broni nhyehyɛ a yɛde kyekyɛ asase bu bae no no mo som sikadwa etisi akyekyem na sɛ broni bɛka sɛ for administrative purposes so what you say administrative purposes ahins amampani tumidie no ene ne nhyehyɛ nti ne akyekyem sase ne ni buo no bɛkɔ so ɛno no ni nsunsuanso wɔ baabi a obi somkɔ okay ahemfie kro obi somkɔ eti sɛ wo baabi no adwe yɛ sɛ media ne regi bi ntino ɛsɛ sɛ ahemfo wo ho nyinaa ba bɛso me a na wonim de wo ka eti Woraworahene die no ɛma emu da hɔ kama nti sɛ obi bisa sɛ de ntina Kuntenasemanhene ekɔ obi a na de hye so what you say omu firi ni mu okay ɛna kɔkɔ tena ho nti omu yɛ anuanom Abusia adofo ne ahwefo na kyese ekwan a ye fa so edinya eye edin Woraworahene a ewo oti region ena menua bema Akyeame ede akye na mo ana mo tag me bisa me se die nti ena omanhene mu a eye Kuntenasemanhene kopie mu ho no ena ya kyerɛ no ai na kyese sa na tie na kyese obi betimi afiri Kuntenase akodi ade wo Woraworahene na eno de yentumi nsi ne pise sie na emom enya nwanwanso sɛ okɔ Akyeame ntemu a askore ene Kuntenase omo askore omo afigyaase omo oyoko saa mmea hodo ni nyina no abakɔsɛm kyerɛ sɛ omo free asantemam ha da kɔkɔ tena hɔ dubo sɛ asantem kro ni dini bebrebe wɔ omo adwese wɔ hɔ omo askore omo afigyaase omo bibika ho na mekae sɛ na me okoforidia efigyaase as efigyaase kro no baako de omdin dia de ombefa ne frasantemam na kɔtena so enti eno no enya nwanwa menka sɛ Woraworahene de saa na tie na so enya nwanwa sɛ obi beti afiri ha akɔakodi eno de enya nwanwa abusia na kyese sa pepepe na etie na enra mukopie ho sen na ho esitie sen na nhyehyɛ ya nananom de gu akwan mu esiti abro Otumfuo Akyeame bepie mu ho ekopem sɛ obeso eye erekyerɛ ni kroma no sen ena na esitie sen kwampo na kroma no wo mo ahokeka esi etie wo honom o se akonya to na yentimi nya obi ntena so a obi bia odɔ kro no ha no correct obi bia kro no da na koma so bia no otete se adentina yenni hene eba sa kro no mpuntuo no etekɔ akyiri so what you say eti Woraworahene nyina na omo kɔ dɔ se omunya hene eti uti se omo hyehyɛye ene omo ahokeka no na ɛwɔ soro pa ena wa onim se ade bia krobia hene asante kɔtɔkɔ nsa wo mu no ɛyɛ soro nko dada ade bi Otumfuo nsa wo mu no so ya se ne mpaboa benkum kra na da sa ade no mu a ɛwɔ ni monyam kɛse pa eti no uti se nhyehyɛ ne nyina no na enam amamre ene amane ekwan so ahemfo sese omo babie ebae bre sese omo beduro omo bedui amamre ahodo sese ye nsaguo ni nasefo amamre ahodo bebre twagu ho ekosi bra dana ebabe yeyi nana so ti ase ede be kire o ma na fi amamre nkai ni nyina timi to aso ntina efe nefe na bibia ye kama nso won se ye ko eye nsuanye bisa na etoda ya na obehu se kronimu ebi mu akyemienu ene de keka ase ebi mfa de ekoso ne ho ase ebi nso ho hyem kakra ase ebi hwe se bibia beje agu ebi mu nso tribe modern ase bibia ebeye boko sei na eho no nso esi etie na kronimu ankasa no sei na atmosphere ne tie wo ho krom ho for o tun se omo ho keka no bibia kyerɛ se na omo aye krado se sa adwumadie no eba so ena untumi mfa nsa so nsi wo se kromu ni nyina eni je ho o se wudi ka se abrante bi yi ni ti se ope sa abrante na eda ono so benya dom ye den ewo nanso de manije ho ye se ye hu bibibia kyerɛ se ase omo mpene so no se opem so de nya da no aye den atoma wi eti opem so de na no to asemu a obi bia obu opem so na onim nana
asɛnnie tumi ne animonyam ɛwɔ mu no ɔgye tum eti sɛ na ɛwɔ tirim kora na sɛ kuna tirim ɔde ase udi kura no ɛso udi no wotiri wotimi ni na wotimi ni na wonti asabo eti na bibibia kama eti sɛ ahinsie bi asɛ wo kwa sɛ broni be ka sɛ pressure ɛda ho dabi na bibibia kama ntino yakwa ko hu ade a ɛfɛ na ɛyɛ adesuade nso ma nkura horo a yɛbɛka sɛ asɛ wentwi kakra wo ɔma hinsie ho no sɛ ɛsese ɛma ɔman ne ho ɛdɔ ɛne ɔman no ɛho ɛnkɔsoɔ no edikan ɛtena ya emu yakoma mu na yɛde to anamo ɛde akɔ ho na kyerɛ saa ɛna ɛteɛ saa asɛm wei deɛ ɛyɛ ɔbrɛmpɔ ne slogan paa no na bia ɔsɛ ɔdɔ ne ntena yɛ mu bia koyɛ ne ntena yɛ mu na yɛntumi fa mu man no ɛfa ɛnkɔ producer ma yɛnhyɛ deɛ ɛnrada ɛkɔ so sɛdeɛ na abra obedru hɔnom no ɛyɛ ɔhene wabɛtena apata ɛyɛ nana di ne yɛ den bɔni meboa sɛ meka sɛ mote ana kɔka bɔni o mete ana kɔka bɔni abusia ɛnrada ɛyɛ nana saforo ban a ɔtɔ so mmienu ɛnrada ɔba bɛpie mu ɛwɔ ɛyɛ nsuan baabi ɔba bɛsuan yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ sɛdeɛ ne mayɛ no esi ɛkɔɔyɛ ɛne kuromafoɔ no sɛdeɛ na ɔmo ho keka esi te ɛba de ho bia no yɛde bɛto aso de ama mo emebru no ɛne kuromani nyina ne ɛfa na ɛyɛ yɛda konwa to a yɛpre afena Woraworahene ene ne dom nyina abeduru Woraworahene ene nana safro ba afena ono so abeduru ase nana safro ba afena ono ne dom abeduru ase afena kurawura anagasa afena kurawura no abeduru ase nana safro ba ono ne hema yebisa odi ntina wabɔ bidie mu a wugina ha sesie yepese ye wudi ntia wabɔ bidie mu a wode ayi dɔsɔ abɔti na wukura podua na watudie so so abɔ wasene yepese ye wudi ntia aba yo wada wo my bacho wudi ni sen yo wada wo my friend Nana Eskapa bacho di ntia wa di ntia me be opani ni yede ne esi akonya yede na kyerɛ na konya yede na Otumfuo ma yede tena apatam eti ene na ye no ababonte na ma se hu se yasihine na mi bi se se no afuture na betimi aka akyere waraman ene Kuntenasemanhene ene asanteman na wada wo ma afuture betimi di ama Kuntenasemanhene waraman nyina se ene ani je das kase ade aye odie de eye odie ade anya odie so nya odie etime nkopre ade a enya odie ho na ade eti amafa afade yi me nana no na wenu na mo de kɔ ɔko aso mbako kubia na mo fo mo sei etu mo nyina kɔ na yanya pani pa ena yade ni si ninu nana safro ba yade ni si no na wo se yanya afade soronko a ye nana no mo didi akono na yade di o manim na mbeto afuto be na betimi di ama emebru no eni kuromani nyina ne efa na eye yada konwa to a ye pre na se afuto be na betimi aka so bi mpredua sade ametimi aka ne se akonwa to a ye pre ba wuni obusuo mo wuntumi mpre because ya prekura mesi so ya bobodi a endru so eti se na wada wo ma se ya de nua na si akonwa so a onipa bia wo ya de anu wo wachi e wo se asua ekuromu amambre e wo se asua ekuromu amambre ni etimi de aboa ejirima na watimi wakame e ba hinsi a se bi mpreduasa ankoye echina ene echina sei na wo sua amambre de a unim ba bia ekọ usua ufia mamre le wa mamre mo mamre o etina na mani abere no de abɔ mituru mpanifo mu hu Woraworahene na mo yɛ mpanifo tena konwa so no bia ntema wɔn bi asekyerɛ no no esa futo bɛ na le bɛbɛ ɔhene ɔba ɛne ni mpanifo na ebedi na chi no futo bɛ na bɛ de ame pɛsɛ nyame yɛ adom a osia de ame futo kakra ame pɛsɛ me de ma no sɛ sebi yɛ opani a ne agya wa dosoa wo yɛ pani so asabi wo te sɛ sumuna obi ayɛ fi a no de abegu so te so wo dua mante
enye bibia na maji wo dwan enye bibia na maji wo dwan ya pimpintuo on camera nze Ayobia. Family manager fikuma nyini Kuntenasemanhene Akyeame ne na bacho die ntina owo kroma ene reta yo kroma ye enigisem so fa tuma family a matete etumada 56 years ya kai Nananom aba na tifu Kuntenasemanhene aba wawa ene enya obi a obafa na rutuo kasa enigisem aye na ya ba no sabe yeso du amafo so a ya kai ya no se ba no se ya ban sabe ya Nananom neba tina na ntuma ye family 56 years Nananom patodi na be ka kire oyira wabai oyira wabai me ka kire nsa abutre ahi be yosom yesa wo ba no oba no che de tuni funo obewesi kokko owe no omeka obia mom sabe ahi be tsa politics ene obia na beta wachi aso wi a trase ya kai na bom na ti da chiche wa man na wa ye kura Otumfuo nani ewa wa ye kura Otumfuo fani Woraworahene eti da no koma so pa so oni ya ba ye na Otumfuo Akyeame bosu ene Kuntenasemanhene ene Kuntenasemanhene ana e ba ya e be di dmede mu adanse ai da mane ko boyuwa na mbacho ade na be ka kire emaburu na omu okromo ane adafashi emaburu de asma ka ka kire because pa ese ne o mate de ne ifise ye ba ye no he o manya no sabe o woni so odi hunu eti omo so ebaboa no o kam ho bom na o ma so Woraworah mu sabe o mo kasa twi Woraworah ya so twi mu abesina na se Woraworah no enso edua ba pabi awasasi so didi se mabu no mo kwaya o he a wabai ebaboa transform Woraworah eni mabu mu kromia
ase afemi efo sesuba sanam musamani agia me nana oye ohene ona dikan aye feno nana kwamra safro ba Woraworahene awa fimu nana sareba aba ana ne yesesi fofro awa nanai etwa ne bani agia bruso yeda wase papa tusi adamase yo ene de ye ni jeda enijeda kesi pa se ene opemso asantemawura ahye se Woraworahene ne dihye ba kope abrantie ne dihye abrantie se ono Akyeame ne nabusuafo eye oji abo Kuntenasemanhene ene womaka womra no momfa no emeto apatam no nso akire ne mai no ne mai nso akire no enu tina se ohumi amani age na makoma atom yemu se for the past 10 years nie afeni ebenya Woraworahene a oye de shibrantie kronkron number 2 afutuo be na betu emrantie no a wo Woraworahene afutuo a me wo mom ne sei me man susu da sei anka yebenya adeshibrantie kronkron sei enti afi na ko bia hwe ne ho yie se na be ya eba se yede ne ya mamre bi ama na busua wobetimi atu so no efi se ye mi hu ye ansa na ye bebo odi se wona ye de wo ye sa mamre we no no mo bi se wase enti se odi nu bone ye krono basabasa ye etina wa brabo mu a sanye me nyina enkommawo enti obi ahwa no ho suye no ntu no ho fo se nu bone ne basabasa ye krono ne ade no won fa wo hu hyem se na be ya da chi bi sa mamre bi wo ho na te so mo de ne ya no ho aba kronkron wa me ye de na ye na hima mesre na se enkabom de a ne yofa se de na wo ka afa enkabom ne de sa enkabom de hu hia papa ade kire se me ameti ha oyeko hima ra nana boafo akoto me ka sei me maame asifo ena ye opposition fo ema me papa no se me maame achifo midi ade wo ho eye me papa nso ena na wo mde me aye odi adini wo hai enti no kuranie me de ade mame enti ni ame sra me maame no no se wo mo manka bo mo mra na mayamfa bia ko ya nchichiri Woraworahene na Woraworahene puntuo ama ye nyina ye de ti masra wo mo se me nsa dansa yam ni aba ko biara na opemso ena akasa enti o muntie na asopom ye fa nkabom entra Woraworahene ene sese no de ohina obey afutuo be pa na hima odese no ohina obey afutuo amede ma no prakopa ne se oya Woraworahene nyina aja enti obey onu de onim se obi wo na afa ana obi ni na afa omra se obepe enkabom ama ne mai na ne man so anyampuntuo obia ye ne ba obia ye ne papa obia ye ne maame enti nkabom eno mfanya aduma ma Woraworahene anyampuntuo nana brantu kwasi brantu tete kwasi brantu onu na Woraworahene etu nsa frɛ no se dwumade a etisi on betan wechi na onakasa etie ne na echi enti odi oyinanhye kutwafo hene na na huna bobrim ageti otoso nnan oni na hima ene ne mpanyimfo se yemra na yemfa odomebodum na yema dwumade no na me pacho dwumade se na obetimi aka kire Woraworahene dwumade de tietia na ye bompa ye se asumdwe beba Woraworahene na punto nso ayeden akoso na ye oni bum atimi abum na otiman time so atimi apija de ekoso eno da nyina ye nim se eba no se ye de ohini bi esi so ayesi wo hene a eya na empempi na futu bebre na eya na eko de ema no ene de kroma ehye nimu se nipa de ba obeba ba ben de keka ho bebre na obrempona na ene mi bisa se ye de ohini bi ebesi so
na nkroma ne keka de omo ehwe ni mu free ne ho na mebisa na ansa na ohempon no ebetimi aye de kroma no ehwehwe no na kroma ni so ewo role bi e wo se wo mo so play wo mo ana se agya ni nyina de bo ohempon aban so o na ye pe o ye yiw ye de wa ba ya jiwa tumunti no sabi ye kan ye sa hye de me no ya hye de won so obeye on say ye twi ka se wono ye oba horo bebre ba ko ne se ba ko fo nkyire damfo ba ko fo nsantumi nkata nyankopon ani okay nti sa be we nyina me hunu se eba no omanwa na se amanwa nye ba ko fo dwuma nti no wo ye ohene a oba betena so ade ba ko hu hia pa ye se watena so awie no kwan be na me ne me manfo no betua kabom aye kro okay nti afutu eba ye nyina emu ba kono no ebi mpedifo bi tufu se ewo mu se manso twen aba nkonya no ho nipa bi eye se omope ya eno no menti ho ase bai se yewura aka siesie awie a afia chiwo hwe ni eni abofo no eti no onka omu nyina mom so omuka omu nyina ka omu bom a eno ne de kyekere man so eti no omanfo no hwehwe de ma bebre afri na edna tra konya so ho na so afutu dum no ba ko ye se onka omu nyina bom ma saa omo mokuti anansa na obetena konya so no omo ho asem kra ma ne trim okay se mebe ye bibi e de atwoma so mebe ye bibi de atu omo kada bi omo nyina ho de makoma mo kabom a e de dinkunim de be de e beba eno afutu se mebrebe na e koso ho ebi etu ne fo se ahene ye honhum asem asem wakada nti ono ohene na ote so no e se on na ebe he se obeka oman no ne oma honhum aye de abo nti sa anamonto de dwumade nyina ye de akoma emu ye kan na edi okay ntu onyi na akoma mu na fe nti utum se nura eye kama na menyi ni se be da sore ate se de bi wo rawra da bi bro bibi atimi si o asa da bi sha unim abusu ata se nra o de konfie mo onum ti o de jide wo special me na meti anum se no ebiensi sure because unim den time make us say we say okaya bra ye kohia mo manhia fikese ma o say kwa me bi so ne di akuna ne yiye ne de e wo msa akuna de ba ye pepre de asa de wusi esi ubo ka so unjindi sa bibi asem de say na manhia ka say wi ho na say o tumi odbe didi well so we program ba ku ntra manhia ka say wi a je say nti rawra for na kasaksa ti ase unim say o pe kro ba ko a o mu bu manhia rawra kro ba ko eni asantimam okay ya o mu bu manhia pa rawra on say bonono de ka say o mu kra de be o mu say no na bo oh yeah then so we de rawra de what no ho na ba bi kra so say obi a wa ye free manhia ho ya wa sa atrase adwene hu say da bi esa be sa ko manhia ho na wo se me kosom o say rawra tin ho pen what tin free manhia ho den e bai o say de ye keke ya no eno ne ye asem foforo bi ti abetena ase na ya ka ho asem okay then so abakọ se mu no ebre bi dua rawra atwene ho free asante ho na so mo tena ase adwene ho ano o say da bi manhia na wo kwa obenya ni monyam era mo sa de abre manhia nti no e kire ani die sonko a omo ma ye na Otumfuo ti se na Otumfuo aka asem a ho abio just stubborn guys na no better omo ho aye se o person no manhia what's ma wo kan ama akai me asem yo akai me nsem bi a obrempo akasa tena ha kan ye what say so obi we ni monyam ne tumi a na so obi person de na wo bata na embata ho no o de so wasem na wasi su bi o kai ngoma bi ye friend the 48 laws of power also person onya tumi a gidin o person onya tumi a gidin na edin no ibeti age ne kwampa so ibeti age ne kwambone so eti kwambone so ne ye say pe obi a wono so agidin pa chewo na attack no o attack na no bebre udin okay eno na ajingo ye no eno mi se bi
body. And then I don't know jingo here. They make a rara some na make count. It's a come back home. Me and also refer to rara. That's just a rara so 10 ho no no so kai hu no say. Esa o de ko bata obi owodi no. There fair so oba boko na ohun se da bi maganie mamisa nko no ha. Oba won cha na ne som no e na didi no soro kokora. So they say. O se ewura ka say ahemfu bebre wo ne ho a omo ne sere pa ewo animu na so akoma mu no omo si na chi a omko keka nsem a enye ra nko yesa. Okay. So they say omo mo yesa no wonte ne ho pen na wate ne ho ana na nimo nyam no apepa kwa. So they say what e bia fan say ye wo ahemfu akese bebrebe wo asantemam ha mampon agidin na prekope mampon say mate me ho menka sante ho bia bo say na nimo nyam no beba fom santi e ba fom na say sebe opie na obi akra ni na chi a obo say da bi kanena na me bata sante ho no manimo nyam so so nto saba na nidie no be yeso nko kra menka say mampon etine ho misre mampon oh da bi ene asenka etino ra be hu say da bi animonyam na me bata pani we hu no na minya no na sese me yede minya no etima minya ntem achia na mui mami sanko oba ne sum ne yeso nko kra era to kra ko ma jingo I was as I say yebako doma enche o yebako doma yebako ho me ana me nananom yebako abusia na chese enrada de ko pie mu ewo eye rara honom no de ekosi ye nyina no ene de ababesom mo no obepona na onsem a etwato de ma rara fo ne sabi wona nkonwa krampo wo mfi a dade da nyina ye betna haka so still chewa be still na wanchi kakra bi e bata wo mo ho no yemfa enhwe yemfa nyesua de ba bi a rara ewoi a wo musoma sante na sabi campus yankasa ye ni wenwrate o man mu hanom sei nze nyuntoni bi bo nyum nana champon o se nipa dasani ade da no ho a ompe ototwena na ni kodi akire enti no ye na ye ben menhia no ade da ye ho si anhwani ansomu yi na se ifriensa ye wa kope anhwani ye nya nti rawra fo etu anamo a eye papa omo hu se omo ni menhia yonkofa na ese eto aso na nsensem ba no Otumfuo akasa omo hu se no anu nti age atum yesi hene ti ye mak sa akore ye nto aso na oman ne nchechire rawra man no nchechire na nyefe so what you say ye na ya kanso a nkonyasem wo ye mfie no ese ehunu se me da bia meta aka se akonya ene asase a onananom de omummoja ato ho no ye nse no ye ya ba ni yenim akonya na se o obi di ni moja na ye den eto ye se ye ka bakosi wa kire kwai fa so chichiri nkuro bi a nipa o mo do mo nkwa si ho chichiri ye nipa o mo nkasa de o hu bo afore se ye nkume ansa na sa di monyam na wo abeto na wo de ne yantuma tutuo no ya hemfo wa hadudo se na so o mo do betim do ho abafore kada ni dura na wo bia beja na se tu ko se wo tutu ntumo mo ne agidi na chi fefe nti ba bia ya duro no ahinye na du ne fe na ansa na ebe ye fe no obi di ni moja na to wa fa tuma fufuo odi moja odi kokko ni tuntum na to ho na wo aba betu fufuo eti so betu a enkofa pesemi nkuminya enkofa fi mekeka asase obi ato ho no so ti ase da bia meka na mampode ni e me fe ni na odi kan odi ni moja akra gi sa ni monyam akonya ne baaye no bo ahena na ntu na mampo akonya nya wo ba santimemu a na enya du na toso mienu obi ade ne ho na so na bo ahia na ntu na mo tu ye nti no wono onim se meko me ba mi ni na otwe eso na wayi nanim se meko akoye eti sa moja na ode to ho no wo de esesi a moja sem bia ni mo atontuma tutuo ni ntuma fira ene se ye be woni mo na esuro na ye ntimi ngura hifio na protocol akese hey so ti ase wono adu ni de eti emfa wo pese mi nkumnya nkosei asase a ona na de ni moja ato ho nti nsase a na nanom do moja akwa to ho no
yɛnsɛ no eti enuanom a ɔmo wɔ nsase ho mansotwen de yɛ ka kyerɛ ɔmo nyinaa sɛ asase a nananom de ɔmo gya ato hɔ no yɛmfa pɛsɛminkum nya ne ankasa atenka ɛnsɛ no de ɔmo nyinaa hwɛ na sumdue emra Bunyina monhye na asumdue emra abusua de koso ewo eye rara samra me ne wo kasa bezimi akasa rara ewo manhene eye nana saforo ba banka boni banka abusia enti eye de shebrantie ana wayi no edinasi eye apatamu no enrada na omobebie ne so de kire eye ne kroma enti sesi amene wo kasa ide wo san de akire ne kroma na afei na eberebem ama waba san de ama eye na asetutu abebio opem so yenya mekese ai oba besuan de akire na brepemu no samria mene wo ekasa yi de ye nana ai uri se ye nana etiade na ejikaka ye minim pa ebre na dru odoman ko afa ne nkomra ai pia ebi ana wo kan wo se wo kona na no tutu ntuma na wo asante hene kwa asante hene de oyo no na wo tu kwa ni pa se di wachi ha utu kwa pa na se utu kwa kwa na ti se utu kwa Ghana memba sante hini firi kumase konkran a ewiase nyinate pa sante hini firi kumase Cape Coast a ewiase nyinate sante hini firi kumase Tachiman a ewiase te sante hini firi kumase ko Brekuma na nse ye okọ yoba techiri obi abete na wonu ukwa hwan na etie yebisabo kwa hwan na obi nche me daba ko ate se na esi ajingo otukwan na unim se eda na o de yen komra Germany baye se na yese nka wo so okwa akochia no okochia na yede yeso ogoduro se yeso ba aman mienu mu aman mienu ne Ghana aman ne asante man aha na se na yese nka wo so okodo ba okoduro yese otutu da pemi Pepe na etie ai yes sir odoman kuma nyankopon nanom se onka ye nana ho omonjije ne tata na omofa ne nkonkoduru baby a okono na obesan aba oba nso a asumdue mu boko sada no se beka kohia no airport obesan ko hobi ye kwa ko twen no ye kwa ko twen 3 hours na onya machine so begina ho atwen se de mrebi ye no sa pepe na etie abusuan enti de akoso bia no na ye de ne nyina de ebabesom no sa mre de ukopie mu ewo eye rara a ewo oti regional ewo Ghana man mu hanum se ya de shebrantie asese wo moyi no eye nana saforo ba a otosum yi no ebrepem no beba mention fikese mu ababesan de akire eye nananom atena nkonwa na afei so asanteman nyina ewura na afei de ye hu se amamre ne amane kwan so no bibia asi ato din na ono na rara kro ni nyina ebehye ne nsa enti wote ya sabepepe na ekọ so Nananom Akyeame Otumfuo Akyeame ene Kuntenasemanhene a munyina mode monimonyam ekọta ne chinye kasa odomankoma nyankopon Nananom enhwamo na ontomo nkomamo enkwada na montimi fantenase emfa ensom eye asanteman enyina yada obi bia ase aha na barma mekwama enadwumede midin nyina esika hu se Adabov Steel Complex Limited Grand Eco Cabanas na face asanteman so professional photo studios na ededwete so masene ema mitimi dwumede ede ebrewo obrempon na kwadwo na eka me ho wa hanom se ema nkomotwetwe no emu etimi eye hwam wa woche bre na wo de ehwe medane da nyina aseda enkan me comment section eni wo bibia medamo nyina ase me amedi dwumede ho chia me media ne ekia parka ena so masam ze mu hia me ntino edi no eye nana ekia adoma chirikwa macro You
adamu ase afemi efo se suba sanam Salamani ajia me nana oye ohene one dikan aye feno nana kwamra safro baah Woraworahene awa fimu nana sareba aba ana ne yesesi fofro awa nanai etwa ne bani ajia buruso yedamase papa tusi adamase yo ene de ye ni jeda kesi pa se ene opemso asantemawura ahye se Woraworahene ne de hye ba kope abrantie ne de hye abrantie se ono ane Akyeame ne nabusuafo eye oji abo Kuntenasemanhene ene womo aka womra no momfa no emeto apatam no nso akire ne mai no ne mai nso akire no enu tina se ohumi a mani age na makoma atom yam se for the past 10 years nie afeni ebenya Woraworahene a oye de hye kronkron number 2 afutuo be na betu emrantie no a wo Woraworahene afutuo a me wo mom ne sei me man susu da sei anka yebenya adehye brantie kronkron sei enti afi na ko bia hwe ne ho yie se na be ya eba se yede ne ya mamre bi ama na busua wo betimi atu so no efi se ye mi hu ye ansa na ye bebo odi se wona ye de wo ye sa mamre we no no mo bi se wase enti se di nu bone ye krono basa ye etina wa brabo mu a sanye me nyina enkom mawo enti obi ahwa no ho suye no ntu no ho fo se nu bone ne basa ye krono ne ade no won fa wo hu hyem se na be ya da chi bi sa mamre bi wo ho na ete so mo de ne ya no ho aba kronkron wa me ye de na aye na hima mesre na se enkabom de a ne yofa se de na wo ka afa enkabom ne de sa enkabom de hu hia papa ade kire se me ameti ha oyoko hima ra nana boafo akoto me ka sei me maame asifo ena ye opposition fo ema me papa no se me maame achifo midi ade wo ho eye me papa nso ena na wo mde me aye odi ade ni wo hai enti no kuranie me de ade mame enti ni ame sra me maame no ne se wo mo manka bo mo mra na mayamfa bia ko ya nchichiri Woraworahene na Woraworahene puntuo amaye nyina ye de ti masra wo mo se me nsa dansa yam ni aba ko biara na opemso ena akasa enti omuntie na asopom ye fa nkabom entra Woraworahene ene sese no de ohina obey afutuo be pa na hima Asantemaso TV, yes, so mosompa.